Enumre yi aye obade no epe se wasanso ediyen enkwa echeyen na wokrokra ye ne ade atwa na wotwe no na ye wo arishemu ese obehu ye mobo na wotwe na wie yenso so wode ye na fam enumre abada na se sanse sanye wono a anka ye so ye sen ene hwan yani bebre na fi na wotwe no ase nanso so arawusem a ewo mu ni se enye anu omo na ewie dodo na ye gya omo kwan so ebinum no omo ye yenuanom ebinum na onom ye wofanom ebinum ye maamenom ye papanom ebi ye yenuanom mema ne ma but sad say sabra me no kasei ye che ani ye hu omo areho nanso wase ani da so ewo hode ma eye otiasefo wonom amokọ ne de beka ne se Nyankopon fo mu nsie ye na mom ye ne aka achie na wase ahwe ne eboy ho ban ne atutu ya na mo yie se de be ya adaache yeso ebetimi agina babi yie enti anyumre yi onua aja maame ofa mami mawajo ekwan sonko nwanwaso eso efamra amansan agiatumu kasafidie ahenkan 93.3 FM and it is the best in the east. We hope say very soon it will be the best among the FM station in Ghana as well as beyond the country and only a Bible and only a vision and you see be achieving one day. Abusianfo wunim sadia tie say ye tie kase bonu wie edafia da bia no a anwumre de no afa ni yesi nkonya ne atutu ye hofo agye ye hu enkran but before that no mama hwe ma kire bia no so ade se anwumre no so abo apa hu sima no du enwotwe 7:18 p.m. Hey, February so yadi ni kogu aka nafuan be se enan ene ya 24 February 2023 so owo nafuan 9 ni akele no hey sisi ya shasi yi obade ya da wase enti abusiafo aye djumadia ehye nkuran atichi ni parure amma nipa hunu sani daso ewo ho ede man wa bra otiasi emani pa hunu sada bi mi akasa mi gina eye pintin na me sha me ho de kentre me ho a metumi abedane odefo sadie anwumtuni ne ka no nipa bebre ne hu ono ma ehunu se ebi o moda sori ya no manya sika se tam atenya no kre eye mre wo de hutu Nyankopon so dia eye mre na mum ufa kwantia so dia you can get it maybe tomorrow, maybe the next day, maybe within the week, maybe within the month, a few days. But I wish someone a young woman say, "Won't me enjoy this idea of penal?" It's answer or bonsama chadie or bonsamson chadia qua. And the quantiani dear Messrao Mancofaso, a quantia musio. But yet the home between Yakopons and the no dear forever and ever. So the Mawa. Abrempong Anamom Tuo so any yesin kunyano Abrempong Anamom Tuo e penfo chochodo ne ntina kukudamfo a Nyankopon da Roma wo breye nanso wo bre ni nyina chi wampa ba wo mo oboma mu no ankofa kwantia no so o simpenten kan won sisi so se won ho den se ebeye yie se de tie bia ampa ene won ma de ye se tam ya no won sin kunya wo dwumadie so na ye tie o mabra bomu ensem eboye ma ye soso ye de ya adra kekere de ma ye nkra e ma ye tie ho asese de ye afam no eye normal because odi an nkra afam Kwami sifa kan ya fam Chairman General Dan Kwaku ya bu afam Nana Mama Gba afam Bobo Dudu na Ura Kwame despite afam a lot of people but mama mabuma mwenei ha nyagro eti sana woso ebetimi enso ababa yede hia ne se obenya gidie woso obetimi abaye se wonemo an obetimi abaye se won sanse utie bi mabakwa otimi se yes na otwe atwa mu no yesinkonya edi nkomo kama ka kire o se dwumadie bi sunko waso bi ebe koso
ai e won ka opuni mantem na de hu hyem a ebe boa wo pa me bebo mu enkomo e wa hanom a se unya ento forms ni bia ana unya nso so mfa odin ko se adwumade no beko bia me pa chaw onua ma ona moto sanse starter pack we no kama me ba ma me hwehwe mfambre starter pack no program bia eno no eba beboa wo adwumayefo ebehye mu nkuran behye mu den ebema mo soso mahu sɛ de mbɛsima toto nyoma na mo so matimi adi ya ma no matimi akonkan busuafo sɛ de adwumadi nsi bitie anie adwen pahene kofi mensa adwen papa na papa endu anim kan etenam ɛwɔ fiduam ya no mo na madan da adwumadi ne kakan te sɛ ɛyɛ bɔde ade ato egya so na ye kusa no saa na afi mi wia me duru ba bia ho hye na afi no ya to de ama opanyine kase no na kyɛso no so de nkomototwe na ato aso de ama wo owura wodi ayenkan kwame yebo a chimkwana na wonum bremu na wonom so etime de nkomototwe no enso so ebre no de asto so de ama sabebepe ene ne beye no na otwetwam ne de ye ne mpanfo bi ebon komo e wa hanom ti wei eye starter pack business seminar na baso ewo nkranbupuni mantamu mepacho tesano eho na dwumade ne beka ebeba so enso so eho Sun Lodge Hotel eho ene ye kro nyankopon adoma 6 March 2023 wonu se 6 March no so ye Ghana ya woda enti homegeda edemayen ye nyina ye beko na yeso yakwa akotie eniama pa businessmen ahoto kukudam the gurus no won beba no monne abakasa na atimi enso aboaye ti anu ahye ne so ede amame abusuafo obra no eko enti mayentinsim na yankofa enen komototwe no enso emfa emmra mi wia sadia da ye no de beka ache no nyina bra na beka ache nyina ye me no mienu ade antime empre ho ye betoa so ne adi nkomo awufidiom ya twere ofranko ntabudie nfa gu ofama me ba na afi ya toa so me pa cho se Vodafone no na odi woni gye ho a wo fra beboa wa eno 0201 944485 my fan biem ade amount 0201 944485 MTN also na also edi eboa wa me pa cho also de no enie also so tre number ide ato 0554 820910 0554 820910 mo waya de fagu wa mame na afi yenkodi nkomo no embra men fresi a yekodi nkomo ehonum na de suade ni nyina wo eho na abrabo no se de se betie se wabrabo na wo na musisi ano se de ubewie ye se mfa umbie ye a eho na yesua ade ni nyina so edi efreti sabe de orodi ankan kwa me yebo a achim kwana no numbremu de international killer waje na adwa woni Dr. ADDO AGYEKUM na asi nkonya obi se no no kura wo ye hwan ni dibre ne san da bi me preme ho ennom kwan wa abraduane sisuo enchefufu ne be wawie ti wahu mayenko ye wawie ne aguso ne wahu sade se bi enso etie yekọ aba aka kyerɛ me ho sɛ daakye mɛyɛ nipa titiw mɛyere me ho abɔbra pa ayɛ bibi sonko abɛyɛ Abrempong daakye na wo nso mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo yɛ dwumadi a yɛde aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a ani nipa titiw nipa kase a wo mo yɛ bibi papa gidi abɛyɛ titiw Abrempong na ɛno nti wo bia pe o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sɛ mpanimfo a wo mabeti o man so pɛn mmrahye bedwafo akuafo ensentwafo akase asofo magidi nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu nkran hye mebunu den se daachi obetimi ayekese abeye Abrempong enti sane nso eya henkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a akwadawye so wahunu ne nsa hohoro nti wane mpanifo to nsadedie no wono no wotena dwam Abrempong Anamom Tuo yenam sa dwumadie so behye mebunu nkran hye mebunu den se wonyiri wo ho mo bra papa na daachi wobeye nipa kese wobeba beye Abrempong kai eya ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra no nwotwe adeshima yema wakwa badeba ahenkan 93.3 FM so edwumadi ya to de se tete atempong ene so ene de tete atempong na nkasa no efie ni abedui
na do ya ba bedu nyina ne se eye opani a ono no de DR.NANA ADDO AGYEKUM ye ka tete atempon a na utati Peace FM ADDO FM all the big media platforms na tete atempon no ene yenso ye de Abrempong Anamom Tuo abantene tete atempon ene Abrempong Anamom Tuo tene de ampon a de bekeswa enti achenkwana na menum bremu di ankan kwa mebo a betutu me chaw kakra krefin kan achema bo aboma so akroso maba bedu amanase krom me bae so a sebe mankotra kwankwan de biase mabe pie amanase ahimfie me ne DR.NANA ADDO AGYEKUM ene edi ehia nana wadaroma ye mo hasa mo official pa me da se me jewso akra na pon boko de yeguso pemuso de nyamiase na akra awon fani ba na ebo ase mu nyina mo ho ye fa na se nananom ne yimu so pa ye pa me da se ya hweye no kre yo se nipa oti ase na se wo hwe wo ho so yi a se ne atibia no nyankopon enso beto nsupa egu so ma ne esese epie efi wo mu ba no etumi epie edase na ene ya ba be pie o so e wo ahemfie o amanase ye ka amanase a ebefe ne kwa amanase achima menase Ghana menase ana menase no send ye fra ye mfre no de kan de masre esa ne se amanase main platform no so no ntokwa kese a ewo so eye mprempren a me no kase yi ana wa bosi okay so amanase ye mfre kwa pima amanase achima amanase ana dan amanase na ze me kwa mi odifo na oyodifo de anka oyodifo penin odifo penin enti me manfo no ensem bisa eso pa esese ene ne kyerɛ ya no mitumi eyi ano pa na wabisa amanase eye tetekro de beye mfe oha ene aduanan ne achi na eye nananom a wonchi efiche bi apapam a na wodi kuaye ene egwadi efro bepo no etra bepo no ekọ dodo a ekodigwa na edu baabi no na amono nti amo agyan one ni nua pene na amono ehu ise obefi ochima mu ha akodu akuapem na watra akọ eye dodo a akodigwa no na ekwan no wa nti ese wonya baabi a obehome wa akuapem nti enumu no na amono nti amo agyan AGYEKUM ano eware mampon akuapem mampon ni ba eba na one ne sha asese wo no osi ni fie ewa akuapem mampon ene yada ne bro no efre no asen bro acheper kotoku ewa akuapem mampon okay saa na ne nua pene no so hu iso nso eso nya baabi eso ye ne ntino ono so kobo na akura ewo abotachi na manfin mfimfini ho eno na emprempren adane kuro ayefre no amono kuro mu nti abra tetakwahye ede koko ebedu Ghana 1879 no samre na Basel missionaries no ede koko ni bi abadada na so odua coastal areas no nti anyeye nti abra no be pie akuapem mampon no akuapem mampon fo no so mu no odua 10 years later 1889 koko ni sha asese so na se wo ye ho amane ne amamre se ne yina ye nim na wo tre koko ni dua nim na so na basra soro na di be ye mfi aduonum baako ewe akuapem dada ama asafo na tumi asesa akuapem amane ne amamre efi akwesi dai edi ho ama wodi ewuku dai okay nti ema saa amane ne amamre ne ye ebe ye den nti na amono nti amo agyan ene ne nua na amono ehu se so wo san ba wonchi eye ochima mu kwa bibrim na mbe pasa ase ede ye kokoo djuma no ebeboa nti me na nanom san de kokoo no abana edikan no eba amanase ha na obeye ho amane ne amamre bebo atadwe ma ene kokoo atintim ewo Ghana na eba ne san na ese eye na amono nti amo agyan na wakodi mampo akuapem no ekekere na akura na odua kokoo nti kokoo ni dua no ehya asese etumpon no ana okra ne nua na amono ono so koso ya amono kromu no ma ono so ba ya won so obekekere suhum nti sana abakwasam ne nti suhum ne amanase no eye nuanom etese amono krom ene akuapem mampon eye acheper kotokufo nti suhu ane amanase so mo ye nuanom a enuanom ye opani ne okuma hina na ye pani hina na ye kuma abakwasam mu no amono a okokekere amono krom ne ye pani ana amono nti amo a okekere eye acheper kotoku e mampon no eye kuma
nanso ɛfa ɛyɛ amanase kuro ɛne suhum ho de amanase yɛ pɛnin ɛkyi suhum ɛsin suhum na banse na suhum abɛgye bum anya asɛ municipal assembly bibia wo suhum na ɛyɛ de ɔyɛ pɛnin ni mom no so ɔtɛne baabi di amanase sin suhum pɛnin bɛboro mfe adu anan bɛsin suhum pɛnin bɛ 40 years enti tete no na suhumfo nante ba school ɛwɔ amanase tete no na ɛka ne sɛ aban mu nneɛma fa kɛse na no na amanase ha na ɛwɔ say Eastern region in post office here edi kan Akuse post office. Second post office in Eastern region Amanase post office. I'm a guy. Amanase the whole Ghana Eastern region Krobia who say lawyers PF Mupa. Papa. The first lawyer in Eastern region if you Amanase. Mansuntina your lawyers pa no. Lawyer Kwampo if you Amanase. Oh, okay. So first university scholar to receive government scholarship to study abroad in Eastern region if you Amanase. You better that pebraba. Na sa betwe ko piece from near in Kenfam. Na wa boy Amanase abakwasem no. Na manse nyina nya biati. Hye yonkomo twetwe na se e wa Abrempong Anamom Tuo. Efri ni personi ni paban a ye kan DR.NANA AGYEKUM a oye ti se obi bo wura fia na wadwumam no bisa se hena ene Dr. AGYEKUM a oni paban eye sen me da se me din no na wa bono na mprempren me din no the titles ni nyina no honorable DR.NANA Ahenkai 93.3 FM station there honorable minister and honorable Council of State member and honorable Speaker of Parliament. Is that Abra? Yedi esika ko share football mu anyanya ho fa so 2009 to 2010 na na me honorable assembly member. No. Me ka ho bi na ye chair Suhum Kraboako term. I was an assembly member elect and sana ye chair Suhum Kraboako term abenya Suhum municipality abenya Ayesuano district assembly. That's right. Nti me honorable then. Eneya me honorable assembly member. Government appointee. Me na me represent Ayesuano Traditional Council no e Ayesuano District Assembly. Oh, okay. Yeah. Okay. Yeah, that's it. Now, Akra, efa ahini semto nchen a eden na we. Me pa cho sani awodi kan bi sai no. ADDO AGYEKUM sani abetwa ne sin no. Minchi efi akuapem mampon. Me na ne meja no me na nanom no fi akuapem mampon. Na so me na ne meja no wo be wo krom ha. Amanase krom ha no won so abewo me nti madan amanase ni ameye achimuni minchi fi akuapem mampon wo me wo amanase kro ketwa bi a eben amanase efre no homeso fi amanase ana akọ homeso na akọ apietu na akọ fianko na akọ sako de na efu edu okrase from okrase na akọ suhum nti homeso me yawo me na ye de kuaye no eye kokoku adwuma no na etete wo yen ewi a yekọ ya nim kakra no na esese yetumi etoya abrabọ no so nti no be ya adwuma kakra ana yasan aba mprempre ye habandro me nanano mo edura atra ho fitetetetetete eno na wogina so edekọ see Center for Scientific Research into Plant Medicine kan no na yefre no obi kire e wo mampon akuapem okay yo amanase ha nefi Dr. Oku Ampofo no Amanase hemba na oye menana nti tumi no bekita ano no na esese owonim de se medical doctor na ne gin habandro hunti no otremu ekosi hospital na ewo mampo akuapem de herbal research no na eno achi no enye honam fam nko a esunsum fam so adeka ho na menana ba ko no frɛ na nakwakubin wo na gold nka wa hye ne nsa te na ebi hye me sai ye wo no yeah ye ma me na ye fast me bi hye ne nsa debi wo no to won no na hye ne nsa amo wana ka chi say ye wo na oni wakra odi se sanka wa na bedi me ho nti na mekan sanka wakro na ye wa bedi me ho odi 96 years ansa na ofim nka wa na wenyi anto ho da krompo na e abakwasem a wo bete abakwasem ofim no na menyi pi na nso no na mani afi ene ne bonkomo afa na brabom se de be ya wa wutie ne so no obesua bibia afi obesua abakwasem obi be cheche oro enu ahu se 7 preduasa yimfiti prekope empoyese ifi anamo baako
ansa na ko anamom no hye no so dwumadi frames oil na daroma no de dwetire ebon ka wa henkan 93.3 FM omra chenkwana na menu bremu di henkan kwa mebo a egya konya kasese di a woni me se ensem no de wonwen kwa se bebusa bete pan na yebusa na anu yi nso ayeden aba me sa ko doctor nana hobiem nana obibeka se ohwe live o Facebook ohwe se de wasi afa ho na yetu ahemfi a ufiti preocupe ena dum pempen so a wadui anase ufiri baabi ena wadu baabi na abraboma kwantu no so no sen enetie me da se emfiti preocupe ametra ha okay ya ye dwuma te se ne amekan no me share me haban dwuma no ena edifu dwuma na se na me presbyni na me Presbyterian catechist isa onye presbyni bi me jai presbyni isa o asore bem me mate me ama sorry dine de say Christ Adventist Church ni Kristo kru ya Kristo kru na ne ma me jai presbyni ye de kan wa Ghana sisi ya Ghana edifu ni na me na me ye won so hene I am the king prophet yes enzem se na mo kan Ghana for entiate what entiate na so adwuma no ayeye no kire se we ye king ewo prophets ni nyina so Ghana ha ubetu bi ntiade na wo so onim bibi enye nyame na enye wo na obepaja wo ho akosi ho nyame na ode wadu ho tie sunsun asem na wo ke eye sunsun asem ana honam fam onim bibi minim Ghana ha nyina odifo a ama obi a waye edifu dwuma na asofu dwuma emfedodo amaye 18 to 20 years ni obi nse da emfa ni nyina baabi osofu bi ni nya ntokwa aye kanasem hey aya me sebia me mechi no bi ani ho bi because me no usuro ohene won kanasem basabasa sebia ye hu se wo ye ohene nti enunyam ni obuo ne de ese de ma no ye de ma nti ma ye edifu dwuma no 18 to 19 years odifo ba kwa wu onno ye no uhunu so odifo pa Reverend Dr. Anthony Kojobuachi yamana busuafo yako wewu watu anananom obi wu a yenka na chi asem se otiase de anka meyi ni nten ba no ye nyamedwuma na hu ni sen nanso me mbu ni nten no ye nyamedwuma na hu ni sen oya asofu dwuma na hu ni sen wanye adifu dwuma to no ye sofu na asofu dwuma na oye no opɛ se ode adifu dwuma be batan eno na nyame tien no what kind? Exodus chapter 30. No timi ko ka kire no. Mpanifo bebre wo Ghana ha mayi one thing. Mpanifo bebre wo Ghana ha mayi one thing. Na me maintain yi ente se obi kwakọ gina radio so TV so na waka se ode de anuonyam aninim. Na bi me de ente sa. Te radio me watra ma chen tunim trick o nyina. Enti mpanifo bebre wo ha mayi one thing. Okay. Yeah. Odifo ajagoraja esese me yi nten nanso me nya no ho kwan ade wa eden ne nneoma bi wo ho a esese ohwe ne yi oye sofo na odifo ye kan odifo a eye obi a oye sunsun mu dwuma nti no oba ye nananam fam abosomsem no a ye wo okonfo ene obosomfo akonfo no ye wo ne mienu ne ayatete na kom ana ne ahohom bi afa no okay Imprempren minsuo ba ko krom ha efro no nya wonsu afa obi akom fi odan amentia aba krom ha orekom achima mentia yes an wo ko fayan ya achima mentia de ka kom wo achima amenase yewu na sana comfort here se nsuo no ankasa na akofa ne ope nti ono no yokomfo wanko akontiti akoso obi ase nti ono de hohom no na afa ene de mane wo komfo so ko anti obesum akonye ya na obesum na wo sa ye odifo sa ye sofo ai ni nyame mienu ni wanye me nya nyame mienu na se wo se okuyi abra me ye ohene no I am egalitarian. Egalitarian is somebody who believes or accepts everybody's religion. But the Bible doesn't tell us say yes, you accept obi religion. Or say your hene, nyame fufuro bi nkame ho. Eti ha your hene a, egalitarian. Egalitarian ninti ana egalitarianism ninti ana nipa no ema nyame eyi edifo no fi ho se mo nhwe nipa so biem because edifo no de na nyame asam no nko a no na om de adwuma nanso na esese otini passe yeji obi asom ene ni gidi no etume ebai
and nti Yesu Kristo bai no ana obe share sa asam na ma nti abra Yesu di ogufo no na de yemfanto ho no nso ogufo no kogu abapa anadwo no obronsam kogu ababone fry na oyese wonko no nkotutu ababone Yesu said dabi moma ni nyina momonyin na twabra no soa na wayi ne die ti se akonfo ne asofo ne difo ne mani nyina enyin mehwe wo nyina so na wo nyina abomu anyin twabra no so Awurade ayi ne die wo Awurade ne bi enye na na bi Abrempong Anamom Tuo live on Ahenkan 93.3 FM ene ampaya ebedwa yebedo suko kakra ene mi se ebreni akra ho nti ye kakra ebetwa so na ebrepam no ya hyada so asa ababiem izia de be ne town by town e ba ba gikroyi abakwasem ne mamansa nyina because hwe ensem mfitiase nana ADDO AGYEKUM Dr. Honorable ode ato yanim na esa menase kuro no ensem wo ho ya abakwasem kese ade ba kwa di o man nyane se ya tena se ama 7 period kwasi buruni ene pese otro yen yabakwasem ediman na yenya mpanifo o matena mfie no mote yen yabakwasem bebia na nanom hya ase edi beduye a ebema meme ne ogidie bia bewura emu se yenya nkoa 7 period yenya nkwasiafo ye wabakwasem ayehweso a ebetime ede abobra akura wame hu se waye adwuma anamurukutu amanfo for unemployment edoko se hwimem efo na aye adwuma bembiem yo efi ho no ana me be she edifudwuma na se no edifudwuma no ye edro ye nti ye habandro esayare eka ho nti and why no for how long my for habandro no de me fan 20 years ni if you do ni say me share da say me de ye adwuma na de 20 years ni abra me teme na nanchen fi nkwala abri mu nyina no na ye nti eno ne adwuma me ye mprempren nti apart from say me yo difo no me wadura food and drugs AGYEKUM and only a business on its own na me yen sanso ton na me wonsa company ye frɛ no Kokoko company limited me product near the sponsor program e wo UTV so first UTV what UTV no me da me de me product sponsor program e was so first Kokoko bites satam na unyanya edifudwuma no samre ne nyina na me edifudwuma no na oyensa ensa no na de buru ana de ye de 42% ban ni bi of alcohol yes ban pan ni bi uyu anu aka Bible hey na Bible say nchinsa oja ko pon ka tre wo ga ne say hinampo no ka tre Timothy o say why am ka on nti odi an kamini aye fonkeka woni aye fonkeka na mu e bia na ba ma no aye boho e bia na usisi mu eye mre e bia na ze akura wo de ne nyensa wo de ne aduro duro na so nsa pe na betimi de afra na ye adwuma se ne sese ye manipa ti se me katon so amenum nsa na me yare a woduro ya ensa wo me mintimi fen mintimi numbi ina no ka che so katon so a wontimi num nsa se me pese me wensa me pe me odifo a me wo Ghana ha me num nsa me num coke me num fanta me num malt me num wine me num fruit juice me num beer me num hwe apart from water me pe na me odifo am Ghana na we ye nipa boneni me ye nipa boneni adenti na wo de enwom abobo so nyina wonnom na waye ho nsase ye de yennom de wo ye no num bi se eye mawo na wo de enye mawo dabi adenti ohun se me na ka asem bi o se wani ye den na wo so pem akọwanim na wanhwe ya obi beka se wa bo nsa eni nti odifo bi ekoto odifo elkana ekoto ababa no se ore bompa ahomachi o se na de nti na ahomachi se no wano nsa abo o se membo nsa ye mi hwie mare ho agurade ani se wo na nso no odifo no susu se ababa wa na no nsa esane se na no ye ne nioma fenti na wo ya de no wonom na me na menom na me kan se ye ma wo se nti na ye meme na wo ye de enye ma enuane bi a me di no wundi sa enuane no na ne awudi no ebe ma problem nti ese problem no so ye pe ne solution edema nti ya me ndi kind food bia me eating tomatoes me need any kind product natural food me say me bi say wani fie me did once 93.3 FM station dia me fasting and na me na fun kram dia me so fasting me tumi aye me nkwan na nyina so one crowd we did it 3 times a day o did am match na anwumre 6 o'clock wasan abreki ono no sum no yes me dey be once a day between 2 and 3
se wo formula bia odididi ebo wo nipadua ho ban na mo anya hoden omo mo hwe live for Facebook we say nipa metina ni ma me no eye komotwetwe no bema kantin ka 10 gram what me yes ahoden say tam ene kura no india de na kwa fa so wo bo nipadua ho ban no on kire na de aye nsam ese nkowensa me kire wo TV so da wo TV no Abrempong TV digital TV or digital platform no me kire da nanso onipa onfa menu apeni nyonsa no onnom menu apeni kwasi buadu no kan say mo say chief onipa ni papa o nanso bone ono so obeye nti onipa sheda no ye bone taboni jan so na fom so bone nso ne mrato nti wankasa wote won mra wo ho nti se obedi mra na ewo wankasa onipadua no so no esoa obeye free wonya problem ni adwuma wo ye no ensimpai ahinde ni ma okwan se nana utimi adwuma e de ka ho se bablu bi tia ahini ohini biara won ye adwuma no yo kwadwefo obe wawai obe twre omanfo no ho na ode adidi odifu bia asa na wo kan ayo ohin bia onye adwuma no oyo kwadwefo esa ne se ohene wo tumi se na eyi na enim no ohene biara opesa wo ya afu asase de kosi na hia benya bi da ya afu no kre ohene biara opesa wo ya mmoa asase de benya bi da ya mmoa ewo bible mu no ohene ya mishira na ode afu nyemmoa nkoa mfina apaafo a wo ya adwuma ma no ana wo se ohene no nyame ahira no na wa ma na yere no mu ene mma bebri na watimi ahwe wo nti ohene wo ya adwuma wo yakwadwefo onye ohene a Kristo pe wasem wo manfo na wo hwe won so no ya adwuma de nti na do ya adwuma ohene nso wo ba ahemfi a ne no ho akere no ba ohene nche se wo ma na aduane di nti aduane no kofa wo won so won te so osofo no obeje tutusu dudu tight no live on Ahenka 93.3 FM DR.NANA ADDO AGYEKUM enene wasinkete se sabe producer bemezi so manza na ham kaka ku kantinga ampuchechi ozrowe itene otuje gumpa se oyo hene na wunya adwuma wo ye kwadwofo mamunga zo di ankan kwa me bo na aka wo ye DR.NANA ADDO AGYEKUM ono so yo hene enti wo kacha na fafo ahemfo se sabe okwadwofo ye mfani ni ade na ede na chese sabe me kwa ahemfie na se me ho kire me a eso wo hen boa me se bia me so me kwadwofo ti na ho kire ba me so no ti wo henye de na o mo ame me pa chawo problem ni nyina ko wie wa ahemfi eni ti esese okom no so egu e wa ahemfi osofo nya problem so de ba ahemfi on ven ko nyankopon malam nya problem so de ba ye problem e de ko nyankopon ho na wonam no obi reje wo yere dendenden yemfa nkokot ye de ko ahemfi obi rebo udua yemfa nkokot ye de ko ahemfi na ye ko ahemfi ye bi obi retwu asase nyankopon aka o se no menka ne otwu no yonkohye nanso ye de kwa ahemfi a na solve problem ne ntem court no be di mfi bebre nti ye won sasesem bebre wo court a oyi de ba ahemfi anka ye de awie esa de otan kura ba se wa nso me ma ahemfi a wo de asasesem ba ha cha na ye 1 week ni tire se be ksa na watwe na kobra na me nkohwe be bi asase ne da na me so ma chia me nkohwe me bu atan ni wi me wie wo kosro ba fem se na me de ato no no na enokure na se wo de nokwedi na di ahini sana me manfo no hume sanso na woni me na sana ese ko no wanye ne saa enyeje nti me be di ade matena ha edi yenkwafum ya woda e wa achim amanase ha nipa wa kyer na ba manim se wakwafum ya woda e ye me amaja kwam na AGYEKUM owo me mi tena ha di na asem eji ni nten ebu na ten odifo nti me twen na so de yensen na ho kire obi ase ubu mra no so a me yen hwehwe o papa nua o papa danfo ana me papa nkasanga so owo me ana o ye nipa boni ni semsa me yen nipa boni ni se ne o kire ne ba yen na me kire ne ba na se babo se fani di ma wagya ne wona ade na wo be di he obia o papa na ne example obia nso ni ho a oso sen mra ba wo gya ne do ba asase so mecha no de me ba no nkire so nkoto mra enti me papa kwadwapo a wo wachi mabo na wo ti Ahenka FM na se me mra wo krum na mra no di Ahenka na hweso na me papa kofuma enti yentimi mo ne kokko se me twem papa so se ohene na ja na wonim se wo ye se ya watomra watontam kese na wakoye no se wan mia wani na wan yi wo papa ntan a wo ye ohene nyansafo akramba cho papa da so ti ase
me papa te ase me yi ni santan ni wie na me share ne say papa mpa chaw hwe na ade we wan ye biem esa ne say ye na nanom hye to wotete no me pesa nke yen sesan na nka yen kwafu mu kura na nka yen fa nkokwasi da ye di adaye a na kristofo nso kwa asore na yin na yen kwafu na nso me mpenenfo say wo mpene ahemfie ha nso ahemfo be ye say aduonum a ye di ade e wo Amanase traditional council no mpenenfo ewo mu no ene mofra ewo mu no ye kan fi mofra mu me na meto so mienu Amanase hema no ana me sen ne penen eze mpenenfo di wani memfiem enti no me na me di oman na nim sisi a say regent e wa Amanase me anso na me san ya Amanase gya ase hene no nwa me no bu oman ni nyina mpenenfo sen enti no ne awon aka no besi da aka se mfa anya adwuma enti sia papa no ntemete say me na wo twen na so me twen na so wie na me san share ne say mo nye biem because na nanom hyeto ho ne binim ye ma wonya ohaw asotwe ene ade wo nti mo nye biem ne bosom ye chi me papa say mo atwa jana wa boa no egu kwan ho e wafu mu kwan ano nti won fa bobo ya ambofa me no ka me papa na ya bobo be ko bo ho ka enye onyin enyo ne na bu abobo ya na de ne ko hwe ase ne sikura na to abobo ya na chok nko wu ahyem dankwafu mu ya wo da bone nanka osa akobi okọ ebiem nimpre no so ko fa ja no reba tu giri se nananum ana bosomfo na ye ne sa na se de se ahonhom wo ho nananum wo ho antitim esa no nti na ebubu wie no na papa we nya 70 years plus na ne namu ni dompem abu ye mfa mpa ibo na esa eno na ma akristofo ni bebre ewu ko no sa ade we na ma makin ono mte wo ho fi apostolic asori no no nsa apostolic decision ni bi wo ho na enye papa say ye yare ameye ye no maduro ye mompa nko na wato ni nchiri bentu ya na ye wonde makin ono mse wo bu ye nsem hunu mo me nkote ye ho na ye bompa ye bese anu maduro aka ene ne nei Pentecost titi obi kire ene di Abrempong Anamom Tuo be dia fande ano dene papa no wa wutie su mogide mapase utie na watie ne ye no ahu se 7 preduasa ewia se e bai asasne na wokeke ensem wum abakosem wum akukuduro ne ensio ede na ehu ensanye nwanwa se wosinim pon a wode waba atiasofo asase so no abedine na wosi atomra ahwe ompanifo anim na wankasa me papa na me yenyimu ode mrana to se de da na sesabe misemi busewo ne papa mpo eno ani sei na wo odi ankan kwa me bo a wadwumi se kwan asem na ato sanse ode ne papa yehwesude se hwe eno obi amu emra so a mpanifo na hyehye ede ato me ogide se de sa ye Ghana ebesi yie ebe ya manwese ma oye MPP ni nti aba na wo so odinsi hu a ye manenko oye ndisi ni yaba na abanto odinsi hu a ye manenko enu nti na ye man ewo bebi ejire akura se wotena ase utieti radio TV kinkanda bonkrata u follow nyoma ko social media u ogide organa mse Ghana ne bedu baby a tete kwame nkroma mo no mususu no yibetuma duro odi ankan wadawroma me bo oba so da bia de kire nkrofo se wo yire wo ho na adwuma pa wa asase no de ko wanim kakra benya odi ankan foforo aka ho benya nkrofo foforo aka ho a wo be boa wo na meji de se ye ne sa na Ghana betumpon Amanase krom ha se ori ye ne enye na wonim se wo be du na ADDO AGYEKUM anim nko ade a wo be dwen ho mienu edu ba bi no afi nkrofo ko kan se ene nana wa bin o ene nana wo tumi o ena ne ekeka anye tumi ene obin no kore ene obin so wo de no kware no be ya adwuma nko ado eno na be ma wa bin eno so na ma watumpon eno na me ma wakọ wanim nti Ghana ne hia no kore Ghana ne hia se be ka no kore eno ne adwuma a wa hya ase no se ye na wo de bo achim odan ene kotokuman echia se mitia na me ne eje papa uhunu se bia me dimrentu asem mani atrama ye mrentu asem sebe nea wadi nsem hunu no ya ma ne hu se wadi nsem hunu a na nipa no ho so na wase adwen ne oye ne ho biem eni nti nipa a owo adwen ani nyansa nea oyusu ne conscious no nea oyusu ne gamshin no edu ba bi otumi tran se den nsem hunu na medi na stress na ni aba no ho so no kre sabe medi nkwasi asem o
na kyerɛ sɛ n'ani aba no ho so nti sɛ n'ani mma no ho so na wotwe na adwen asi so sɛ n'ani mmra no ho so a ɛnyɛ mmra ntu asɛm di ɛna ɛnyɛ atam didi sɛbe yɛmu binom no asɛe ade nti ɛsɛ sɛ yɛtumi boa ne yɛde no kware esiesie ɛsane sɛ mehu ne nti ɛsɛ sɛ ahensɛm ɛyɛ ntɔkwa na nanom hyehyɛe ɔsɛ asanka ne yɛ biɛsa 1 2 3 efi ha ɛnkwa ha efi ha ɛnkwa ha nti ɛbaa ne sɛ na ayɛ manso ɛbaa ne sɛ na ayɛ ntɔkwa sɛ bia ne adidigya mo ana mo sɛ ne muna ne nam yeo adidigya ne muna ne nam nanso yɛde to baabi ɛsɛ sɛ yɛde to no so ɛmfi ntɔ yɛmfa nto hɔ nti na afi atɔ yɛde bisɛ nka yɛde ahensɛm leadership ɛna yɛde yɛ ɔman base ɔman fapem ɛne ahensɛm ayɛ ngongonan nso yɛ ɔhe ɛna mbisa sɛ wode amanyɔsɛm ɛne ahensɛm ne ɔman kyikyiri kaboma ɔman Ghana yɛwɔ daakye kwan bɛn so yɛwɔ daakye kyerɛ sɛ mo sɛ du baabi adwen sakra ɛwɔ hɔ okay kosi na ahia yɛbɛnya nipa bi a nyame bɛbie n'ani nyame bɛda hintasɛm adi akyerɛ no na ɔbɛfa nyame kwan so ɔbɛfa amane ne amammerɛ kwan so ɔbɛfa ntetewe pa kwan so na ɔde bɛdi anim ama ɔman no atumi apagya Ghana ɛne Africa aman bi a ɛka ho no ɛyɛ heaven a asie na nyina yɛpɛ hɔ akɔ no bibi biara ebi wɔ heaven no sɛnea adiyisɛm homa no ɛti aduonu abien Revelation chapter 22 no it describe heaven no bibi biara ɛwɔ heaven no ebi wɔ Ghana ha Ghana yɛ heaven the whole world Ghana no yɛ heaven Ghana no da ɔman wiase ne nyina mfimfini no correct nti Ghana no yɛ heaven so obi pɛ heaven akɔ ɛno ane Ghana ti abamu abi tie na ne so bi pɛ so bɛfa no Kɔlandia on Ghana papa me kɔhyɛ amanase aboabo na adimi adu baabi amadu no efi a maboa nkrɔfo asi 6 bedroom self contained 5 bedroom self contained 4 bedroom self contained no saa yɛ 28 and sen ka bitim da estate very good na say yedie wɔ Ghana amanase aboabo kora yedie wɔ hɔ ana Ghana o se so bibi pa bi betimi afi Nazareth aba mo mmra mehwɛ yedie na wo wiase ne nyina bi wɔ Ghana ha hwɛ agudi biara ebi wɔ wiase man biara so no ebi wɔ Ghana ha na mmom ebi a discover na yen discover inti mabunu a mo yɛ target for this very program on Ayenka FM so mo tie wa na wo ka sɛ yedie wɔ Ghana ha kwan bɛn so na babunu bi betima bobra wɔ Ghana ha na asini yie nea wo hia ne sɛ obɛyɛ focus ɔdom akyɛde Nyankopɔn de adom a ɛnam adwumayɛ kwan so no wode besi w'ani so na wode no kware di ayɛ adwuma no na wode nsi yɛ ayi ani haw akwa na afei wapagya wo ho wobɛkɔ w'anim onim Ghana no apart from say yedie no ha no ha yedie no so yɛ freedom yenya no fala ama no ne wontimi decide wo income obi no be decide ama aha ide wa na be decide wo income so wo so be yire wo ho ayɛ adwuma dia nti aha ne de fa ho di me nkɔ abrochire nkɔdi more than 3 months da me to be train ticket echo France kɔdi 3 days kɔkan obi asɛm ma no na ma san aba me kɔdi 3 months wa abrochire ɛhɔ na nyɛ ɔda na sɛ Ghana na yɛ ɔda too much Ghana no na mefi heaven akɔ hell a esi dan na metena hell hey ti Ghana and heaven mabunu a wɔn ba yɛnyom mu anida so sɛmpanifo no kɔ a wɔbɛtumi kura ɔman mu yie na sɛ yɛpɛ wɔn bɛdi yɛn so a Ghana mabunu ka ho meda se ɛyampa yɛnya yɛ mabunu mu anida so sɛbe hu sɛ nipa tumi sesa at any time ɛni nti me trust nipa bia odi Ayenkan a wotwe me nji wundi na mu mibu menim sɛ wori adwuma pa okay nipa tumi sesa na wo chairman so me nyi ndi ohima enje wo yere kura ni Ayenkan 93.3 FM station the best in the east nipa dwen tumi sesa at any time enti no tima wo yere so nyi wundi dabi nji ndi we ko chimi edi sen nyame penaji ni di okay nji ni pendi enti ana esese enya wo mu nida so because nipa betumi asesa na obi wo ho ase tumi mekita ne ya ogina chira na toto abo tumi bekita ne pe na wahu ni ekoso
ɛno na ɛma me pɛ ɔmampɛne dada Kufuor asɛm ɛbrɛ tumi ne bɛkita no na ɔhu sɛ watoto abogu park ne so a no hu sɛ nyɛ saa na ade ne to sɛ ɔmanfo mepa mo kyɛ wo akyire a wɔ sɛ ne ɛte wo ba mu nso a wɔ sɛ ne ɛte me ba mu na mahu sɛ saa ade na ɛnyɛ ade ketewa momboa me na mombɔ mabɔ so yie ne yɛntimi mfa mpagya ɛno na ɛyɛ nɔkwara no ɛno nti na papa ne da so ɛte asɛm ɛno nti na ɔda so te asɛm ɛno nti ɔno ana ɔbɛyɛ ɔmampani a ɔbɛnyi asɛm Ghana mampanimfoɔ a bɛdi ɔman no so kɔ ne nyinaa ɛyɛ nkɔmhyɛ na ahyɛ na wahu bibi me se ɔmampani Kufuor ɛna ɛbɛyɛ Ghana mampani a ɔbɛnyi asɛm Ghana amampanimfoɔ a bɛdi ɔman no so ne nyinaa amamu a yɛnyɛ ɔdɛn abɛbam na amamu ɛbɛbam ɛnyɛ saa na ɛnya nka mɛbɔbɔ nkurɔfo bi din a wɔbɛwu na ɔmampani Kufuor te ase owu asɛm de yɛmfɛnsi nti na me sɛ ɛbɛbam na wahu me nana akwakora yi a ne mfuoni wɔ hɔ a mete ne ɛyɛ ɔsabarima Asamoah Asare Ampofo the first yes we mo de bɔ no ɛnyɛ 90 years wɔwu kɔ ɔwu yɛ ɔte ase meka kyerɛ ne sɛ yɛde wei bɔ hɔ no ɛnya 90 years no sɛ nana me pa ocho na edu ide enche meko esese metumi za akora onya hu ye me wo bo nkrofo bi din a wo be wu anso no no awu won a me wo bo ndi ni padu no emu 7 de wo awu kɔ aka 3 meka ho ana da bi unka ana o se ntino esi ame na me se wo be nya mfie ɔha ansa na wawu ti se wo mfie se mfie aduokron anan ti yankubo date nti o so be nya mfie ha o be nya mfie ɔha na o ye nyankopɔn me nya nyankopɔn na so nyame ɛna mo nkronkron so ne mekasa nse nyankopɔn so na mankwa nti okasa na wagye nkwa na so wani magu ase nyankopɔn no mankwa nti okaka kyerɛ odifu ne sɛ kaka kyerɛ ɔhene ne sɛ ne mmra so obewu nti ɔnhyɛ nsamansew ɔhene ne bɔ mpae no ɔsan ɔka kyerɛ ne sɛ awurade atie wo mpae bɔde mfi dunum aka ho mfi ho ɔno no yɛ odifu but wo no me nso me yɛ odifu ba wo yɛ ɔhen me yɛ na David ɔhene David no yɛ odifu no ɔyɛ ɔhene no bosenku na wo bonsenku me bokonka se obi na wonim Presbyterian Church of Ghana na wo mo haim na makoya appeal for fun se ne ma no ye de a me de be gisika fi ho no odi ankan se nye Kristosom edifu djuma ene ahenni ana me se me yesa confidence christers ni ba ko aka me bapo papa enti waso dwo Kristo ni odifo nyamedwuma ahenni business waso dwo wo da otime da se me ye ya maso mu bedwume ma anye nso a maso mu ndwuma me dasin obi a wo Ghana ha me ndwen ade ho nche and nti amana se apakwasam ne gumitim enye fe no ko hwe buku mu akokan ha ne kyerɛ wo nkronkron na yiba ne ya kyerɛ abakwasa na nkronkron wo nkronkron no wo ho fi abode ahya ase uje nkronkron di me nkronkron na me ne ye adwuma uje Yesu Kristo di Yesu na me som no uje Nyankopɔn di me ji Nyankopɔn di uje ukrom nsu ne di me ji di ana nde wo tie mu sa na ese uje no di chi Yesu dabi ade minyin ni nsin Yesu na na ho de vim kom me de vim kom because nsuo no wa anom a unya nkwa water is life opa janya me bi afum unwu uja nsu nom within 21 days ubewu na munso no galamse na munso go do ye de galamse mutimi fama na no ya na ngumranti bi bi bene na ha nka chi no won fan ko enye sa nya me de be ye mompe me so nsan na me de yi apai say wonni dai wa de say obetu an ye be ye wo nyew ana we say ne say makanchi na wo jisa de ensa gu o bible say nke betima yo mbebe o say betima yo mbebe won so nhwe na nka bremu enye obi ahwe no won me say wo ye ho amane no enye na say wo sun osajo form wa che ofere penny me ndi say to me no sesei me yo saberema me nye da sebre na me ka say wo sun wo swai ma osajo me swai e de sure osajefo ono no ma me ochehini enjade na wonka bebi nkyere na nanom say bremu no tumi bi wom say wo say amena ase de wo wetima ya bibi ayo omde a ade na munye bi ma bremu na me kyerɛ wo say me tumi antu tumi ne amena ase de wo bɛhwɛ no na wo tete bremu no ahini di wo tu galamse ni sade no jiri say info ne tu galamse ni bi na ade na wo ho a me nka sɛ minyin ni minim ɛsɛ mi gidi minim o ka ana me kyerɛ sɛ minim ɛsɛ mi gidi minim wonim sɛ ahemfo no bi yɛ galamse minim galamse minim babi ati na ade no minim no me nka sɛ minim na wo pɛ sɛ mi twa ntro di ankan de bi ende me nso so ɛjɛ sɛ mi gidi o minim honhom fam ana honam fam minim IGP from Mebukudi
Me ade me penny challenge. Me bu challenge me say me bu body pay. Utimi ya me because it is sad. O go ho afan say. And na jeje ro say ma me pen asem. Chemical interrogation. Nsu ni be nya wo ma wan ka so hu say yes. Adwene ni ho. Say wo yo hene. Na wan ka sa wo disika ni brain edufu de pe. Essence. Ah wo ni say wo say batch. Na wo you have the power no. Na ka say wo ni mo ho hwe. To na for fine fini bi. Na de me ntimi nka na sa. Say so wo nim na fe me push wa. Me nche de ni adamfo. Odifu bia ni ho wo. Odifu papa bia ni ho wo. Eja enfo na wo susu so mu ye bi na wo se wo nim so mu ye bi no. Watimi akabi atwom so mu nya de mu ye. Nia enchempo nsuo bi bebo na kunkura ma ka kire. Ohin bi agaram se enche nsuo bebo na. Na enche pie se TV so me bodin bi nkrunkru bi a wo ma kura ba be wu. All because of galamsey. Na chema prade me tu on fun antie wo ko nsuo bi wo ko hwe mu na mu nyina adwene kese bi odan so no otu ni pepepe okum ni pe wi wa prade kona ko bi sa samre na fe na rokoto abede hene foforo wa chema prade. Achema prade. Me na me ka chro. Na yesi fa momuti en kan ho. Na yesi se ye adwuma adifu dwuma na ye ne. Je wo kan a prade fo ati wa. Me say rokoto ohin no a ofre no rokoto me nim ni di angasa nka me bo na rokoto wo di enfansa. Ai ni ansia no be di afashe. Me say ni nua ba akra fa mu wu ye. Agweno. Me na me ka kira wo. Na me ka se na me nka ne a eye bosirem ka me ka ne asi. As regent emma eye amanase. Ubetra konyen so as regent mfie be ese ni. 7 to 8 years ni. Crucial question. Omanfo nya so mfa so. Bebre. E ka se boba ku menu miensa ebi ni den. Me bai no na amanase to me ba afo. Ma bo apeje fi ba afo. E de akodu berema. Apeje fi berema. E de akodu osaberema. Abra osagefo amoetu for repani mi wura meto so na ma sorry. Ere boyen osaberema ewo ofori pani fie no. Sada na no bo achim dwuna ase nso osaberema. Sambre no achim dwuna ase edi berema nko emfi edi osia bi 62 years. Na amanase edi berema 2 years. Yen we nyina osaberema the same day. We traditional improvement about physically so physically me bi adwuma mrante eguso eyebi adwuma ben a tete Abrempong Herbal Center no amanase na ewo ya boa ede a chocolate factory, the biggest solar powered chocolate factory in West Africa aba amanase ha nti ewo chocolate e frɛ no amanase chocolate sa factory ni me Fair Africa Ghana limited. Me were a little problem with the factory. Yeah. Percent of the world cocoa is produced in Africa, yeah, but only less than 0% is consumed in Africa. Argentina ya tona cocoa ye ni production de do e obibi mem. Nanso ni die no. Ohamu chichemu hwe echiri po hwe ene yenya. Say ebibifo ni yenya ho mfa so ye. Enti wonim Ghana ha ene Africa pe. Enso na ye di cocoa nkruma. Omomu ni bi. Obroni ndi cocoa nkruma o di chocolate e di sugar afra. Enti wo magase o kan obi na factory ne ba amanase ko. Yes, ye na ye ma factory ni gina. Wo hia akwanhia bebre. Former IGP David Asante Apietu kura no on na busua ene wo nya problem. Na e asase problem. Me na me gina mu a ko si safe me de asam no to be bi eda. Anza na wo nya asomdwe eto aso. Yes, I work cocoa processing company, Grover Cocoa Processing Company. Ewa amanase ha. Awo kan ho bi na etintim. Etintim. Enti krumafo no ehu ni se uyo kendini papa anase omunya yank one be regent. Wono mo a wode emra ne nhihye ye adwuma no. Wonya ya nanka mami nwuda. Wono mo so a wan wadwen se wonni mra ne nhihye so no wonya nanka ne ya mawu. Sana odikanfo bia nso ete. Enti me no ka say Yesu Kristo obi nya nanka me embo ne din biom yanka kra se oni ho wa ma. Nanso ne ono so ope Yesu asem na why na adwen so bebo abrabo pan tren ne abrabo no onya nanka Yesu wa ba ochena nko na obefa atren na efoko heaven. Akra da say ye no sorry so final one Ghana ye were leaders and I were managers looking at our economy and he said your mind no you should see impuntu area no ye were managers or leaders e were men. Ghana ye were businessmen. You need leaders, you need managers. I didn't know kasa. Obi biara fi president so ebe se akwala wa won ne obi aye business say be bi obedu bia opeso e business wo ho ni ote Flagstaff House or a business wo ho
president nankasa or the presidency a business. Minister no or the ministerial appointment or the business. Radio presenter. Or the business. Or he. Or the business. Police. Or the business. Doctor. Or the business. Or the business no kwan pass one now kwan boneso. To say we kwan boneso. Into him. Now no me dream one I say Nyankopon kan. Heaven cry no say we need connection ya unko. So you have to connect to God. You have to connect to Jesus Christ and so to me call heaven. And it is true. And no nama ye mind no so diffo no a business. Enti no obi oton kan doko no odi a business. This you know the business. Wo di a business. So abai kosi na hia obeje tefa, obeje TNT. I never can go to do it. There be no him and no grad some. Say Achadio. Yes. And say Ultra Quablantua moving so. Yes. Say me ban master, so none knows my buying. Also for the cry business was I know is a medican buy. None not better petrol mamma. Mempo. Oh, Nana Pacho Mentra, who wear Medjuma, frames oil, or my farm, who can and be one fuel car. Tell me, Menga Georgia from the petrol. Me ba Reverend Kondino Reverend Honorable Dr. Nana AGYEKUM. Na me Honorable Apostle Dr. Nana AGYEKUM resigning from pastoral work. Inti edifu juma no na mprempren me ye. Oh yeah. Inti me a prophet me odifu. Nti am resigning ne say baby adu ne adwuma so na me ye ma amanase man ne Ghana man no. Se ohene no. Se medical catch me pagya 2 minute fee. Ba for to berema to asa berema na ye wo mu. Ese se me tumi ware nkonwa yere na amane ne amambre ne nyina abomu. To wo yere dada. Me wo yere dada. Wo sa be ware nkonwa yere. Yes. Na se wo. Enentina officially no ma resign from Asofu Juma because Asofu ne de unqualified so be ware yere mu. Na se wo person wale bi kan wuntina be di ade no. The bime na nanom na be fa me be di ade no by force. Na de ye de wo be di ade a compose say so wale nkonwa yere. There be esa ne say me na me pagya 2 me no. Me buy no nanka 2 me no ho dada ana me beto aso de a. Nanka no. Me na me pagya 2 me no. Epum wa ye di ade wa manase me na me ko gifi osaje fo. Na se kro bia sante koto tumfu esi to na yire ba. Oh no buy no na 2 me no ne na nanom abo. Osaje fo mo etiofuru pe ne yire ya ba. Obuy na ne na nanom 2 me no abo ato ho. 2 million na wa be pagya no from Berima to. Because me ntiase. Ontiase. Ye wo ne ye ka no epum wa. Eye na nanom 2 me a ye de hwe o man no so. Nti wa pagya no. Onye biara obetwa epum wa amakro. Eso wale ba ko kan. Say wonya nkonwa yere. Oyira tiase. Ya mane ne amamre. Oyira tiase. Say obeti ase. Nese wonya tiase. What ase? Na so obeti ase. What ase? Na no wadi intro. Mini intro. Na so obeti ase. What ase? Afedi what ase. What ase? E da ase. Ye ko ye nu ja e den ne bribe. So open the Yo. Bribe anaketa ase she. E sika ense se woji. E wa bra o render service bi. E de am obi. So woji se sika no eno ne bribe. Ti ya ba wonchen na se ye ko na wugya ye kwan na ye gia. Ya gi bribe na. Eno ne ye achede. Empese o krema. Me de mawa na kire se onje bribe ye. Mate. Nti se uwie na bia sa achede ne ni ho. Ana me ho nso. Na oda so twentwen wo na ase. Tape nkra me nkobọ a. Nana wada wo. Nana hu se wo ma ye wie o. Nana wo ma ye be no munsuo. Already kata ase she. Okay. Tene wa chirim. Ma chirim. Say nsentru adwuma no kra no bribe gie wom. O de business. Uwie na sa so ne nam ho ato. Wo boa wo pe bibia aka. Wo pe bibia aka. Nana no na me twam. A o ka di machi a wo humi a wo gina me a. O ma mi ska ololo kwa no. Ene nso he dey. Ene adwuma pa wo ye na me a me che wade. Me da ase. Se ne be me boa wo fuel no. Ese film so ye boa mi wa moa mi o. Me boa wo. Me da ase o. Eye Nana AGYEKUM Dr. Honorable enene ye bo pin ne nchen wo na hemfie. Ensem no de ene ye ne funtum fra. Ene ne de dikan ya ba amanase hemfie. Me share etiefo bo. Say looking at
the kind of indigenous knowledge a papa yi wo efie nyansa wo no be hyɛ mɔbɔ sɛ yɛbɛba ha de ɛto so mmienu de ɛto so mmiɛnsa de ɛto so nnan no sakura ma yɛn kwan a yɛba be nu nase ɛde na kwan yɛn kan fm ɛde na ba peace fm na nimdia a ɔwɔ etitiw ne abakwasɛm no yɛne amansan akyɛ internet sɛ wotia Abrempong Anamom Tuo live on yɛn kan 93.3 fm yɛne mu nyina yɛtiri ɛna ayɛyie sɛ yɛn saka ɛyɛ nana Dr. ADDO AGYEKUM honorable ohwɛ ne din na ɛkyerɛ abraba a wabɔ sɛ benye sɛ bi wɔnya mfinhyɛ de ɔso mfinhyɛ de ɔwɔtwe bi o n'ani afi nanso onyi bebree saa nyansa atwedi ampɔnkwa me de dum nipa na ɔde bɔbra no enipa sɛ ya anamanfo ntam pɛwoma sɛm bebree ɛdan sɛ ɔyɛ pempen na wasi ne pen oyanko twetwa me ne twetwa ɛba na wieye no ɔka kyɛ pray kyɛw nso wokɔkɔ yɛ interview bi na ɔkɔgye sika wagye bra nti mmenya ntoto ya kwan na nipa sɛ na me ame pɛwoma sɛm because yɛnya such figures within our communities ɛwɔ yɛ mɛmu a ɛno na ɛboa mo man no etu mpɔn so ofiri akoma pɛm ɛyɛ nyoma pa de ma wo mpɔtem ofiri akoma pɛm de ne die ma mpanifo a na ma nyoma nyina akɔyie kotokuman na na bɔ so kakra mo ma yɛn sorry na yɛn fa de ade ne da no yɛn fɛ nto sense wan fɛ nto de da efiri to ɔkye na chi ɛyɛ memene da edwabɔ kɛse a ɛkɔ so abua kwa yɛ ɔkyi mem me kyerɛ akyem etwere so ɔsagefo mo ati ofori pani baby hwɛ na na twere so hene edwaba a wɔba Ghana mampanimu nyina ɛbabi ensu kotokuman since okufo boagimante fada ne benku so bepeme ne ye konfinhye do no 25 years ye ntimi hyefa emodwa nana omampenda da jekufo a ohen aka kire pray so obenyi ache obedi ade ya modwada professor Mensa bedi ade ya modwada nana adodanko akufo na tutu ya modwa omampenda da je John Dramani Mahama ya modwada nana twere so he abua kwade hye obedi ade afeni fani ekun fi mienu hwedwa nyame adma memne da obo ede hye abua kwa ani onyam ti se de nana kan no umenya apede no ne mfa no kore ento de da na Kristo nti yebeduro akora menim se obi wi bekatwa to a ne ne empapem ya meka atwa to nyina ne se meda wase meda Ghana man ase mesre Ghana man fo no se wo kasa e radio so ana ba bi biara wonti o sane se nsem bi wo ho a wo kan na aba ene nyansa wom ase yefa yebetumi agina so de abobra no ma yakoyen nim o rebu aga na man nti nyame nhyira wo papa amen idase eja me maka kyerɛ me ho sɛ daakye mɛyɛ nipa titiw mɛyere me ho abɔbra pa ayɛ bibi sonko abɛyɛ Abrempong daakye na wo nso mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo yɛ dwumadi a yɛde aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a ani nipa titiw nipa kase a wo mo yɛ bibi papa gidi abɛyɛ titiw Abrempong na ɛno nti obi apɛ o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sɛ mpanimfo a o mabeti o man so pɛn mmrahye badwafo akuafo ensentwafo akase asofo magidi nom abetwetwe komo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu nkran hye mebunu den sɛ daachi obetimi ayɛ kase abɛyɛ Abrempong enti sane so ɛyɛ ahenkan 93.3 FM so efiada bia nwumre no so kosi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a akwadahwe so a wahunu ne nsa hohoro nti wɔne mpanimfo to nsa didie no wɔno no wɔtena dwam Abrempong Anamom Tuo yɛnam sa dwumadie so behye mebunu nkran hye mebunu den sɛ wɔnyere wɔn ho mo bra papa na daachi wɔbɛyɛ nipa akɛse wɔbɛba bɛyɛ Abrempong kai ɛyɛ ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi anwumre no nwotwe Mese nyame a o ma o sa ake no se Abrempong Anamom Tuo bra aboabo no nyame no nhira o papa fiada bia be tie sa Anamom Tuo na yin hie bibi ntonturim na miske wuram de na ne bibi afum papa fiada se mentumi tie sa se mo ya na yemi ya because I sua dia pa o mi tuye fu ahenkan FM
Enti hu tete hu mponie osiye kukuru mponie ne abaswa ye kukuru ni o na ye de si entri so dia agron be so se kan enya de badimba enya de badimba Anyade madimba abusiafo honorable doctor ADDO AGYEKUM anyade madimba anyade madimba enti enanwumre yadeshimama minu mienu yate asum die etwa eguye ene edai orura odi ankan kwame yeboa the international killer abonua Oni honorable doctor ADDO AGYEKUM anyagro omde yantam so papa hey odi akura ni ade sewni bi won ma den sino dia woso kwa na nanso ayakra do no so ya no pa enti okra abmayen sembebre sade okan no se na yentete ho enan de yakotete ho ayene atekonya no kodi ko makakra bi Enti part 1 and atwagu no. Watch out for part 2, part 3 and part 4. Part 4 ne de wase be mpuni mpu video mu ya. Enti mra na aka ne ya menu mienu mre ye be de ho nkomo enso e wo video mu ya no de ye te ye de yesua e de afri ene Abrempong Anamom Tuo no enso emu opanyini ose oginyankopon di. Odi Yesu di. Wono waje honkonkunu di ono nso so osaje nsuo di ebi muso omonti ase wazi se wonum nsuo a wodi akase mizum yagobo bi nkofo bebre nso ampa omo ate aso asase so omo se omo nsum nyame biem obi timi kase me nsum nyame me nsum nyame biem ba se wanum nsuo a se obetimi awu ne yayi obetimi akase nyankopon nso so no wodi agoro no ose na obekun no so wo ho But a biane ne nkyerase enti we huhumu ane hunam famu na ne yesuan na kansem ba ko mienu miensa bia me adwempa de mafa wa ha me datum kotodwam me de banante da ya ka de na so akora se su people wose manji obiara ndi wate asfo asase so tie ni ye wa wo ho me akasa du ba bia metimi ga me am ho kora me gimi huni so ta ka bi eti wose manyi ni pa biara ndi wate asfo asase so sanse bibia timisi obetimi de ho ato obi so tie de na opese wo kire nie onse wo fa wo ho numi okọ oba ye ne akanfo ne de anase ye ne asantefo ne de ye gidi ye pa se sebi da kyan kwa mabia no se ye ne wo fa no mu ni ho no ma ye ne yedi ade tie ne ye de gidi se yedi wo fa ase ade saa ne ye de ase ye tirima bonse sisi ana me ne wo kase mre sesa mre sesa na obi awo ne ma ho se wode ne nua ne japade ma wo faase ni padodo se ne wudi so enti e bia wo faase ne wo fa ne de obeye ne se wo te ase yi de obeye na fam de bia no se obeboa wo faase no edi se wani ama wo so no obi kan na to trim se ye di wo faase ade ti ofani wa me na mekọ wani mra wo so no na ne nsamanse ye kura hwe wudini kura apie wo mu enti wo de wo to wo faso ene wani ho me wadamfo bi a wono ye kona busua mu a kamekase aho kire de ka osimusen but ubekom no nani eden osan so force abrabo no one day na musa say na wo de na woje because we busua mu ye rank a de sebi ye beka se ono woni ne ho hwe kura no utimi se bibi woni nsem enti wo hawo ne sen o se adwene ma meka asem kire wo mo no ba ye no omo be breye ena omu nya wo mo de Timisume ble na mapeme de because e wo me ne wo yen adwenpa enye pe asama ka kire me no bright kumi
baby a wo bia ma me nche wanwumre yi ose an nyepe ne nuanu mu nyina obi awie ya ne de ne kwa abroche wie ne wo hemfa na pene de ne kwa so me de metena mebɔ me bra an mia mebɔ me bra and wasaka asem bi wase ekubi se ebia na me nua ba ko a wono no sacrifice ya nei enya so de no twa so dabi o omie na ni sa bra no said the situation is be kona nye opeso osesa no nti ode ne husi ho ye na fam die bia o ma me ne papa so kakra odi pia no so wagi tumu ene ne abusua na asesa nti wosese koduru ba bi na se enu amusa 10 because bibia timi see in life. What about you fa o papa ja pade na waye no koko kakraka na waye ato no mo no store kese company kese wa bie no enne wochena menkase sabi sansi but we are bibia timi sit wodwene papa no wadwene bone kakra sempo free ma free nsa wo beye den wo beye den sabio kafra cha mindi ono mo mudi dwa ewo eya chimoda no ho few da bi minim ho agro mo fa nchemi na emom no kohwe odan oyene kese ba yeyi na se wo maame kan wo papa kan ho wo fa bi di dwa wo ho o store kese bi wo ho na se sa wo hawwei ebe simpofuru mu a ebe unim se bedru baby no school a wo kokora na be ye den di amount ai ebe ye den di amount wo school na wo kono because edwai a sabi ye nyina ye komu a ye kotra mu di dwai store magye e na ahye yi enti busa wo ho wo de opa busa sa wo danfo o dan dwadifo ni binum a atowenche to wonom na busa wo se o mabra bom net side ma wonom e bia ne kra no matimi afane solution kakra bi kra mpo a busa wo se net side ma wonom no mo ma how se na no mo fili enti sabia ne se obabi asabio wudu dwatre e de ehwe no ukodwa so na behwe no no so ono so amnani anna honom a na ono so so wo hwe no no onso so eye so ma me da bi okodwa mo nya kakra ba o timidie bibia ha me na de wode ma na no enjoy ene so nso amanfa so a sabia afine mu aye den wan hwe yi a obebo bra bia nsen fata se wo se wo bo enti Dr. Honorable ADDO AGYEKUM say memfa oho entu nipa so ai menji nipa ni no sa na tie fa ho ntu nipa so because nipa ebi kura nya nipa na person disappoint wo but bit me si na ma nipa na disappoint wo eno so wagi tum so obeboa wo but adechin ya yese ne dwatre no sabi ahye ntia no ye de ye ono na mpa so obeboa nye ono a Mini abra, media messia de dear now so abra yen 0201 944485 and your Vodafone line or 0201 944485 and now 0554 820910 0554 820910 Brani Yusia de and Nana Saka Asamba could be a ha. Was say, Wahine, o na ne papa a fomara na wetimi dio wetimi mamra ne adini papa no yei wetimi mamra no adini papa ne said ye tie na fata owie na okache ne papa ne say agya tu hofo enti anopai on se ne adi nkomo bi wafidiem ya enu ni o Ghana ye mamra no nya adwuma enti amra no edino woye papa de enso mamra ne di ne said ye tie owie no ena one ne kokasa okokwam se agya sa ne ye no se wo no mra ne to na se me mam ye emfa ndiwa hwan na to na me emfa nkodi no but Ghana ha ye mu se enwo se sa ne mra ne tie ana Ghana ha sa ne mra ne tie Ghana ha no de diwa na afi ye wura mu paachew ye wura mu ne paachew na ye kika nsensem bi oh ya fancha no na papa so de o papa na so kwotwe na so ne se otiri modern papa na otiri modern na we de otiri modern yes amafo be kika but unu said ya wo ye ne ya na mo a ebeboa yes leadership by example ti na no ankasa de ne papa set example de ato nti wo kofom na hwe ade ye ba bia wote no ohine no sa na mo no otimi tu ana eye question na bi busa wona ohine no obi fom mra na otimi mamra ne di no
wonye panyini a wode oye nyimu etu nipa sima sidia yemfa ne nko na mo meto dia so we dia ye gya amane nka na chese wo sa nana no question mark wo ho ye question mark wo ho brani ani komo 0201 944 4 mami fan bi mka fra 0201 okay mami for di kan mi wi anafe no ya to aso video mi mama adwa me odi na bi akasa free kafra sabra ni ni komo 0201 okay mami ko mra okay yanhwe we atum mama adwa me odi na bi akasa free wada roma aja anwani wanchi anwana pomwe yehu atiase anwa de me no wo grudge we kire ho sida bia mgasem no me no be bo atwade ba ye mo aya me pro efia da dura ne akaye ho me pro kire mate anwa se ayi wanchi boko wanchi boko ye de nyame ase anwa me yanchi we na oni bibi baba no we sofo Osa mimzo osa we herbalist. Ni metie na o PCFM ni adum FM kra obekasa wo fefen. Metie no papa no onim die o. Wo nim die papa. Mle metie na chache. 2000 yam okra na metie no. I see. Na metie no. Etini me odo ka na nyam ngonwa. Na so mo kan ya ai me de pa ye. Wahi otikrumu a wasemra yenko efum ana nwuram yawada na ne papa ko no wache ne dedua no wa bonika no wata afren papa ara se eja enkobium na kobium na mihu ade besinye ne papa sai abuna so gu so there's a place that bani your hindi ne se bibie tibi ne no so kan o tin na bubu ogudem if you do so ni nati ne na bubu ogudem eti ni pe nua fe na sua de e wo sa de we hu enkasa o maami ana papa na unu e bi ne ohin bi ana say bi ti do bubu mra so no abebre law obi no a mra no obro so ne kwasem di obi a na Ghana mra na du ba bi a na ye anansi tintan chinketwa entia kesi enwantra pobuko fuma betino appointi fuma no atino ko ye fenya shia de me dase mate anwa edie enso eno no eti bra ne yesu ade 0554 8209110 mame for odi onum M17 no okay yem fa Vodafone no mamo adwo anyumre odi bia kasa fi wadaroma si ka wo nwuram naga hey wako fa ba na azum na ba me nti ba si ka wo nwuram yanka no Chris ka wo de ba ma mi bi o me ntia no ma onto de am na manana mate ena de ni Dr. Honorable ADDO AGYEKUM ne kasa ye na ko hin ya twaja we afele ma ba papa epo anwa ya fa machine ni kom ekwa afumu bi sika wo nwuram kafra pa na hwe kafra sa sorry okay enti the ebe ni nie mo amu pushi on MTN no mo mfanfa MTN we so man ye 0594 okay okay mate nti we ma hwe Vodafone so yi mama adwa nyimre di bia kasa free. Hello, good evening. Okay, open you guys meet you. Yo, the penina si papa me tie na tie catch ye. I me didn't check PSF PSF mo tie no. Na se mo kan ya me de papa ni se. Gidi. Open you ben kafra o ben o kasa fidie no ahu. Many people. My feedback akra. Okay. Ti jomo no. Afa ye pa wada ma me da se bebre ye nkoi. Yo. Eti nia ekoso Ghana ha ne de.
no kuredie no enko kra Chese enti galam say ya ase yesu nyine da bia meka enti ahemfu wo ni mu hwe asam sebe na be to de bi no me ti we say me nya be 73 years eso na ni sa kira so ha ni si na ye chef mu fan efiada ni nko efiada obi nko ampara opesu sia so we yes ene nyina ka wo ho asikore bremu ni de ka ye de eso ne wo kira so ha anafo fa ba yi na fo fa mu no yes bi no ene so pensi anu o peti anu a o de okwa anu akose bi na de si ja so na de yesi kire gu yes you nyina eti ya himfu wo ni mu bi ewo aya o kire so brimu say ya ben no da sibre aye bi ahwe asase so so de oba nya ni mfire ni ase so na men kan nko pra sa nete su wa ga na nyina sa nete acho da bi o kama anka okuani bi akofo mu a osebinom de body ahaban yi ebomu a sebinom agbogo na abo aso bi fom ene o kwa ji so to pie water da de akofo enti ye yin hu se dachi bi aji se krensu free ablokire ano mbe bi so ya ye ehiafo ye betimi ato asem sebe mo mi fetu ye hofo yate yeso ye da si bebre ye fantu ye hofo hey Ghana mamu adwa nwumre odi ma bi akasa free wadaroma ya flam ko ga boy hey kwabra na poma mi adom no hey kwabra meto ho ye na meto nka che kwabra yan ko wadaroma bedase ba na die na meru ko la tutu tu fo die ramo die nya bi enti asam na waka no ba nya bi enti kafra ya na almost right no afa ko ho kwabna duru ba ato battery so wo ready o timi di battery gum mempo de na meru na ha me di ready enti de be ni say ko YouTube ohun e wo ho ne ko bo ni akohoma nyina wo ho betimi ahwe afi asase ni nyina kama na o twe se ne me ba ya dimu nkomo why misime da say hey ECG4 na mi hu say ade problem amunum ne preko na kakra bi akra mama ahwere nkodofo enti bra ne yeni nkobo yedi nkomo 0201 944485 0201 944485 and 0554 820910 na yemon komo enso ewo eye fiduam hianom dog wa kire ye nioma ne wa kire nioma ne pa se achimo dan so oboye de so kakra o oboye so de so kakra wo se de nioma si bia duri na ye wanchi saa de anyi ye kra na Ghana hanum nyina wakam ye nyina ahini ensem ye nim de duru no so na ekro na so ebeduru no na no so asa akwadane wanchi saa bedane manso odwene ho a chese wonte ase se no so afiri hiu na ne nyina so kowie pesami nkumenya because make us say de wose wono no so na oyi de odi honom no odi ade no wade kakra ene wakofo obi enduru no so senchena wono mra ene se na pesami nkumenya we pesami nkumenya esa akra so sai mamboni because on be so man ne be koso edu ba bi kura na ese akoba ne sana de chenchena chudi ni sisu a abosomfo edu ba bi asa bi so mbedwa o medwa because nya nipa mo pese wo ba na de na ba na ene so obekọ ba bi ohene pa de kamhu ye da bia tikuru mu
uti kuro yi mu uye kuro mani utim nanso na Ghana ahenni ne ntesa Ghana ahenni ne yasesa no obi timi kwatena burokyira abɔ ne bere nyinaa wɔ hɔ ahenni aduru pɛ na yato yɛn nsa afrɛ no yɛsɛ ɔmra medi ɔba nso ɛno nso nyɛ sɛ ɔba no ɔbɛtena kuro no mu ɔkɔ atimi kwatena baabi wɔ kuro bi ɔbɛkɔ no yɛsɛ ɔhene no oni a ɔte aburokyire tena wɔ no ma ɔno ne butɔ ne yam a no ɔbɛyɛ excursion kakra no ɔsa akɔ ti asɛm ba yɛsɛ yɛmfa ntwɛn nana disi yɛtwɛn na ama nifra aburokyire ba asa ne yɛsiesie na si saa abere na yɛwantwi a ɛbɛtimi di kuro no abɔ a kuro no sɛ ɛbɛbɔ yei ɛmɔ ɛbɛbɔ eti ɛno nso yɛ adeɛ baako a na na ɛkyerɛ sɛ ɛbɛtimi aha ɔman no ɛbɛtimi aha ɔman san sɛ deɛ enim ne sɛ yɛ first tete no na nananom ne yɛde kyekyere man dasebrɛ sɛ de ogu so ɛnɛ odi nafa kama kɔhwɛ n'ani ka yɛ ana areho nyame hu yɛ mɔbɔ na yɛmfa yɛ personal interest no nto nkyɛn na yɛnwene ɔman mu no ho san sɛ Ghana na yɛ obiara ntu kwan free Ghana ankɔ baabi o Ghana yɛ adwuma wɔ ha sɛ deɛ ka sɛ system yɛ adwuma nkrɔfoɔ kroso yi na yɛ adwuma nso wɔ Ghana ha no ma hwan na bɛpere sɛ obɛfiri ɔman no mu hwan na bɛpere sɛ obɛfiri ɔman no nyɛ ne nti no udwane kɔ wode dwane kɔ na sɛ anyawo ɛbɛnya wo kyirima sisi ayɛ yɛka sɛ Ukraine wokɔ a amanfoɔ ntimi ntena hɔ ya Russia for tata wɔ mu so de hyɛ hɔ yɛm hyehyew ti ɛdɛdɛ akontunu hwan yɛ na chia na bɛba to de hyɛ hɔ no bɛpere sɛ ɔsa de ne bɛba na de ne ba no ɔbɛtram ɛwɔ hanom hwɛ akɔdishi na wɔntimi a hwan na ɔbɛbɔ no so boɔ yɛ meniw emienu ti yɛma Ghana no nyɛ ye ne nyɛ te so ɛmfa so 0201 944 4485 0201 94445 na yɛnni nkɔmmɔ na afei no ma menhwɛ amanfoɔ adwenkyerɛ baako mmienu mmiɛnsa bi a aba ɛnso ɛwɔ ɛyɛ Facebook page wɔ ɛna makɔ akɔgyina yi ma menkenkan na afei yɛnhwɛ yi wɔn atumi abɛdane yɛaseadefoɔ Shumasi Isaac ɛna wakasa yi na ɔkyerɛ mu sɛ Dr. Honorable ADDO AGYEKUM ɔse ɔno ɛyɛ ɔhene pɔn bi a yɛhia no paa wɔ Ghana mpɛsua bi so na atimi aboa ɔpanyin sɛ n'asɛm yɛ plane ɔka no ɔse hɛ ɔmampanyini dada John AGYEKUM kofoɔ ɔse ɔbɛnyina kyɛ mampanyini bia a wabakɔ ɔpanyin na ɛka na wakyerɛ mu nso wɔse papa ne ba yɛ duru baabi owu sɛ daabi tama no wɔte bench no na ɔse mma masa kora dodo strike ntimi nhyɛ go mu nyimi me na mba ka bo ka mɛhyɛ ɛne asekrache gyegyesi no begyinam ye change your buy ya afi one na tete papa so yi oteso ehwa no ba bonte no say supporters mesra mu fa me bone jeme aye bone kase ye ane say na menim say bia metubi na menim say ya brewa bayra brewa jo na mo begira mu no okuni modern wa no man nsa so no kan no kore but eno so boa no e ma afi won mo mu wani mudie wo so mutimi de boa o mu nyina hu sada bi bia papa na duru no wo ya kam ti mu yankɔ boa no eno mu nyina dim ka no be boa no kakra otimi ye policies awodo a health insurance ne eye adwuma kama yi no ma hodo bi di free wa ne ayenka ye de ama no enti se wo be gitumi na se wo di so na se tumi no me pa chaw se duru baabi de moa ye dia fremwa menya humi ni menya nkokoti metimi aye mo de bunya mo mmre kakra ya ni mmre ho so no wie no pasa na de agya ho si menya tintiniti ade ba akoso amasua no ade na wasua bra na de wasua de eche 0201944485 0554 okay mama for okay
Enso na to ma remfi enso na to enso to kakra na ma we ma ye bibia ho kanea nso de fofo na nso bi fam sa Jaman na nkrofo ahwere ne yomanti we die ka mesere na otwisa ne ne sabe ma manfo atim biem na sade be ya sika wo nwura mu ne eye kwabrabo ahemo omo sanso benya opportunity na omatimi ati opanyine ensem no na Magrade Sampabi ni oboni nsem nu adi asa kakra rodi nsa gunebo ase no ma wo wiase o mami ntia nwumre yi mete wonka che papa Magrades ene Mrs OKFM mami adwa Roberta ai munyina mu Ghana ha tete wonka che amyente wonka na osumi mwa ni edija yen medi mu miedu ni edija yen Prince dache hine kwa benanie wasi nkwantanum na mibutuo na me enjoy odi wasi unshira no enya mroso nyame onshira wo emroso sanse niama pa wode eba puye mantam yanom no eboa ma yensua nioma bebere eboa ma yabra bo no ekonkan ede mayen yate Prince aye dache hine kwa bena ede no Manwa dia bi oni fe. Manwa yafo ma wadani adefo. Na awuja K. Dilali eno no so dia ba o kire mu se adidam tonso enjoy maybe say was yanko na dwumadie no special dwumadie wey e special mentie bi pe na me ra ho Michael Obian to say abu zege we adidam Enyadro modimbo enti enyadro modimbo ni nyina ne se wososo umia wani a wosu betimi aduru oda sebra me ehunu se kafra doctor honorable ADDO AGYEKUM me ehunu se da bi 150 preko pe na nei wabiebie companies awodo na mom osansoso abie yani ma yehunu se obeye ohene no sabio yedi akunya ne ma no wantana so sa keke waboa ama enne mputu nyuma ekoso ai woni mpesua so a chese enya de ketwa na ohwe mputu nyuma wo ye companies e wabie nei watimi ahwa am yenya chocolate factory wo a chese boa maburu anya adwuma eye wo ye wo hene ne adi kuru ahya wonsa wadwuma titiru pa eno no enye sa abanya meya na wo so wote wo abanya meya na wote wo eya na areho ai because kronu abanya wonu na ti kronu mu wo ye na wo na wo ye kuro wura ai kuro wura ti kuro hye wonsa enti se wanhwa ama kuro na ankonkan na to sa amanyofo meye na de ya kura ne se na amanyofo ne ba kura so mo nkan ntwom so mo meye o no mo pere wo no mo ne de obeka oman ne ha kura de acha amanyonyi no ankan no ono ne de na odi kan ya pere ansa meka anya nana meka me de comment ya na nya ya jesie mame nana mabuba no ya saa na opanyi na saa akọ enti ya ne ha adwene enti enei wasanso me yehunu se wo ye wo hene a wo se kuro no wo hwe se putunwuma be koso wo be boaboa dom ni nyina no wo be ka omu nyina bom because wo ye ohene a wo ben wo manfo wo no manfo di nkoma a won mo te wase enti wo ka se anya bibia ne ye kwakoye na nadie ne yehunu amfonsam ni nyina bedane manso enti kuro no kura munyo we se me na me ye ohene no we se me na me ye ohene no we sori anu otutu ne ntoma na okwatra dwabo ase na otiase saa na edwa na ya sori ko
one French yamudie bia because obi so fra kro obi ama because onim se wo nye wo hene na wa bo ho safo hene te ko ba ne sa eputunyima beda akoso enti ahemfofo na ye de ye kromafo nya ya gye ho atum se wo de oye so nyina hene no mo na me ne mo kasei ya gye atum se mo na mo ye kro ni nyina so hene no eye wasadie se wo fa kro ni to ho so na eye nya janan ene nya janan ajanan eye sei nana enzasi so kura nso mu twitwa atonton a mo makromafo yi hunum mentisi ya bodwa se ye bu nsase ho konta da e wo kro bi so but asase ni ye kro ne japade eti uton de ya japade de makro no ene sa ne ye no ya nya no ode bekwa koto V8 ni odam opa akokoka koka se nana ne asase ne ho asem wei sa asem wei na no e wose ye busam nkyiremu sa asase ne ye ton aye e wose ye de to oman futuom ana e wose nana no momu na e wose wodie e wose ye hunu na nanso e wose kromafo no ye nyina ye boa ye ho ano na ye nyina ye biakoye na se ebia no ma bi nkoso a ye fechiri ye sene ye ka na ye na ha adwene se ubekomu no na nana no apamfo no mo ka no ho no mu nyina so akoye baako tie ba weji kakra na sram mo ye ma adwisam kosole atia pe ye se ye betwa pɔgye agum so mo ye be kese mo ye be ye mu sei ne ye de ahunahuna ye saa na achiridin na arwe ho nyame hu ye mɔbɔ wo ye wo hene na wo mfa wo kuro no nto akoma so nyame onhu mɔbɔ wo ye wo hene na wo bɔ man na boro nyame onhu mɔbɔ na konfo bɔne wo so obetena ase kuro no emmo a asi yatim to dia fa ye kuro na japade no fa hwe wo ma na wabusua nko ama omunya ye why fa hwe wo nko a na mre ye nyenka so ye mre ye nyenka so ebe bi beduru ebia na kunya no befiri wonsa na se firi wonsa na ko ba bi foforo a ne ye di wa abehu se de sebetie don't worry enya dro madembo ye enwadro etuzu so wonim dia no fabra dia wo so asua no fabra ne yanko 0201944485 0201944485 Enyadro madimbo takusisike enyadro madimbo na fenso so yeni mabru no so mayenye enhu adwuma kakra yeni mabru no so bradru se yedi ani die ma de ani die ese no krobu a beko na na agbodwa nanso obia nko yei sa semu e madwene ho amenti ase de mimi na minnim ni se kosafu dwuma na ne yedi siesie krom ai omaya dwuma eno na ne yedi siesie krom tie bodawuro konkon eda sei ye nyina ye ekọ school no dan ne so apa ye ekọ ne akọ akọbọ so na opia woni hwan beka se wonko na ne me pese sadio ye ya ne ehunu ba bi a ne hini ni firi ba ye den na ya tu ni nyina gu die ne si ye be woso ye ho die ne si ye na am ya tu ni nyina gu a ya dane o haw ne amane ni nyina de gu ya manyofo so adie na asi ni nyina ne se onyene na wo firi wonom no onyene foforo na wasi yesi na dane bibia ho enti obodwa ho na efre dwa no na mabru no buza omo ho na de ono so ye de ase ne nsa ya gina tumu nso so wono kura wonwene hu bo so oba be frefre mu ono ne de ni nyina ne yakọ bafa so obetimi ade wom ekuro na wanya ne de ba ye ne hu yie eno pe ne wodwene yakoba ne sa pe na makroma fon so adwa enti mabnu no yene enso so wose ye fatu ye ho so ne hu se kuro no ye dia yei se ye te ho ase ne ye kan bom se kuro ne ye dia be ye ni ya na hu fre dwa bo ase ya ye be frɛ ye frɛ na hu ma ya ye be ye to no a wato na wato no musa na ho hyehye no ti mekane se ya na maka kira abobofo se nyame nhira mo abobofo mabunu ba madwuma na risi akwasai because ye hu mu biye oro di ayin ka gba mi abo anu mna de no yente mu nga biye mo ana ma choke ma nya ne fast nso abenyo amanyofo no be hyase atie asim ti mo hyase sabe o se mo ye no wadre ni yanko yanim
say enye do eye money mo me who say enye do eye money mo me who say enye do eye money mo enti Nyankopon eya adoma ma menkai wo say wo match busumi akwa drum ne de toso ensia fimpino ne aduonu miensa 6 March 2023 awia eye dumienu pepepe janyina yania yepese ye bia adwuma ede ma ye ho yepese yankasa ye business keteketi natimi eboa ye ne yeso ya bia business enketo akese ne adantamu no a yeso yepese ye hwe ne yeboa ma adwuma no ekonanim echa de ewom sisi ano yanyina ye kwakohyiam ewa nkrabupuni mantamu Sun Lodge Hotel ewa Tasano enkrabupuni mantamu ene ye kwakohyiam na yakwa wei eye nimudia ne yakwa akogye ade afiri wonum a yesam anfuchi na bidi dabi achi yaka wonum ma ben pa aben ehye ewo eye dwadie mu a omo wonimdie oma bese tam na no so agbo wonum ma ne oma be ya Abrempong no mu oma ba be kyerɛkyerɛ ye ne eno akwasibroni ewo ne kasa mu ono kyese dwumadi no atodin se Starter Pack Business Seminar. Starter Pack Business Seminar. Ebaso. Enti Nyankopon ya adwo ye nyina ye nhia mu mabru ni tituru me pa chaw wo ye babu no a fa ho gidwumadi mu mesirawo ani die no obuo kwa so fa ho gimpa nenne adwuma sem enho ye den sisia yifo China fo ne yesoro mo se ka ye de omo fa nkyɛn so man fa nkyɛn de ya ne ya so be yehye dia ye nyina chi gisiese akosere se yemfa yebosia nkyɛn enti se wamwani ana ho na wo twen ya wo beda ne nkyirisie wei emfa ho se wo na wabo degree ho degree wo na wo ye professor wo na guta PhD o se wa hwan wo na guta diploma edien mpacho fa ho jimbi business de emfa ho ne certificate emfa ho ne abodin krata ekura wo fa ho jim na yenim krofo bebre a wo munkuta sa abodin krata ebie na so ene true business no oma ye say tam ti fa ho jim na dwumadie yi yane ka se ya papa yane ya die nyina orodi an ka kwa me yeboa dwumadie no odi ho chia me gidigidi ti wa so nim papa yi nim dia asabio Nyankopon adaroma ekura no yebehia mpanyufo bi ti se owura aye kwabena oben dako opanyini so wa bin se tam Reverend Mika Opon Abebio ensu gyinamu bi also a business takum ogyinam owura kwabena asenso se o kai no ke asenso furnitures wanum CEO onu su gyinamu gidigidi enti bra chocho rowe ni ani ntinifo wei na akohia won ma ginim de se tam na timi aboa wa ma re mfise sikaduro book no o che so be ma obi kwa na mo mpacho so be se okobi ade obeye ni ye ma re mfi ase 150 Ghana cedis 150 Ghana cedis na wutua na so de akwakwaji se anim de ebie ai na me pacho de obeye ni ebia wa chimam ya no mo wo chimam ya na se ebia wuntumi ensoso bia wo betu anamon se wo konka mpuni matima kotua registration ni ade no ebe ha dwudu bebreti Nyankopon adaroma ne abe fontentan no eboaye ama noma bi wo no ma yetimi ye no ehonhare so wa be ye ha ye hu bebre nti anayi no momo number no eye 0244 868592 ebiem 0244 868592 eno eye momo number no enti me pacho edin soso a wo bope ebeba no eye odi ahenkan Kwame Yeboa odi ahenkan Kwame Yeboa no eni mobile money number no me pacho de tie ne se eye se adwumadi a eba so no eye dwadie hunim dia wo kwa akogye no eno na wutua wo registration fee no ede afaso na mesero de obeni se opese wodi hu be hyem ansa na wa frɛ number na abusa sempa cho
number yi me pese me yese yo me de mu hye business ni mu number we na me send scan ni so ai onyagitum ai pe na che so ai fast ti wo ye no na wa check din no so din no eye odi ahenkan kwa me yebo na wa check no so e de ama me ye pa na atimi enso aboa wo etinyakopon ye adoma ebesi eye da kwasi ada hu 6 March 2023 ye nyina yenko na yenko sua de yenko ginim de na ye business na mehyem kena manye se o media se media gade minimu dada media se me bie star manfo badada me pacho me nunu ho nsere why wadaro ma me nunu ho nsere ko na kwa ginim de bi na efa kan na entimi emwa o Abrempong Anamom Tuo ye dwumadie a adehima ma eba se beboa wo ebe hye wo nkran ebe hye wo den amwani daso ebe kyekere wo wre na ka kyerɛ wo sɛ abrabɔ no wobɛtimi ameki no easy wobɛtimi ameki amanuoma timi akonkan de ama wo wobɛtimi de nya ho sɛ tam ne nyina ne sɛ wobɛnya ntobase ama wo ho enti ɛyɛ fiada anwumere bia nonso pɛpɛpɛ ne yɛsi nkonya ofidua mu ya no mo ne de dwumadi no aba bɛsom wo enti Nyankopɔn yɛ adoma da sanne ne yɛsa bɛhyia biem ɛwɔ Abrempong Anamom Tuo ɛso aboafoɔ no nie owura Kwame Asante akokwa so de hye social media handles ni nyina odi ato so Facebook live, YouTube live asedanka no afe owura Billyman technician on duty asedanka opanyini no no social send ne bibia ba bontene bia no ubenya ne kama ama dwumadi enso atimi enjoy no said oseme epani bia another Billyman Accra ono cameraman also na ma wo hwe mfonyini no said ya wo hwe no eso so atimi aboa kama na ma ru afisa videos ni nya pa bia hwe akọ YouTube ahenkan na di 3.3 ma chochodo ne nintro ma Abrempong Anamom Tuo so nyina no videos no betimi anya bi ahwe won ma no akọhwe bi na atimi enso aboa o ope bi so